Asuo bi ma asuo nankasu bofo yentimi etiamframa nyende boafo asuo bi ewo asase su bia ne bosomfo asuo bi ewo asase su bia ne bosomfo bebi esi asem na wo kan na ase ewiase afa ewiase ba bia asuo bi a kotene ko bosom kase apum bia ne bosomfo ne opokura ne bosomfo ne se kase bosom yentimi ne wan yentimi ye opemsuo se etu bosom kase yentimi ata no bosom santan ne bosom yentimi ye bleniana yentimi ye bosom fufuo yentimi nya bosom obi na de ne nsanwe no bofo yentimi ba kom nipa yentimi sane ne so wa kom kane me ne wo kase metimi akase wanya mfie ahenan ne akiri omu yi wote ase yentimi ana share enkom se kwame nkunum aban ebegu dase na saada na kwame nkunum aban begu ebegu tam se ti yentimi komfo ya chini kotum ebi adabo yesu de be meto honsa o se SuroWiase ewiase hu dia ebesi kira no wodim nti o se SuroWiase TV won SuroWiase ana chese unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa won ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen as ayofo ye mamu nyina akwaba ye ne bosomfo ahia obebisa se bosomfo ben e na America no ho asem o me nchen afi na oba ye platform ni so foforo nti no ye ne be din komo obebo ne din na America bosomfo a na chese na na akosua mpon en twetwe nkomo bi ebre bi a etwa mu no ne bosomfo menim say ye ne bosomfo a obekiremu amaye ye nche ne besem se mbeka me ho ne yama no akwaba oketechie bacho neti say obo ade adawroma nkwane ahoden ewo ho ya o ye de nyankopon na na mase na mpacho odin medase oba panyini se kwamama konya kese ete se na maba abefu tantamfidie yisu pacho ye frami Kofi Nti Bosomfo Kofi Nti asuo bi ma asuo nankasu bofo yentimi etiamframa nyende boafo asuo bi ewo asase su bia ne bosomfo ne me asuo bi ewo asase su bia ne bosomfo ne me bebi esi asem na wo kan na ase ewiase afa ne ewiase ba bia asuo bi a kotene ko bosom kase apum bia ne bosomfo ne me opokura ne bosomfo ne me adentia de enti ama me kase asuo bia bosomfo ne me no amamre ne amane ye kwa so watwa me nsem akokọ de ama asuo bi ma se bosomfo watwa me nsem akokọ de ama asuo nankasu se bosomfo bi ma ye bosomfufuo anankasu ye brani sem ka se bosomfufuo a oye bosom a na fade ne bibia ye fita anankasu ye brani obatire so a o shetuntum otwa moto abrafo ni twa moto tanofo na efira afade ye fita shile ne powder enti tumi ana honhom afam no anye fufu a tuntum enti na asuo yi mienu fufuo ni tuntum maso ama omo yide asuo bia ba bia megina bia na ba bia me ko bia nya fe na me se ko twa me nsem akokọ se bosomfo sebe ye wura opemsuo ni suman kwa hene baafo kora gimitum se bosomfo efise baafo suman kwa hene nim me komfo ba ya de nyina na akosua mpon na wonim nyuma paso a komfo ba akosua mpon ene na honhom eye fise na akosua mpon kom yentimi se kase bosom yentimi a yentimi ne wan yentimi ye opemso se etu ne bosom kese yentimi ata no bosom santan hene bosom yentimi ye bleniana yentimi ye bosom fufuo awoda hifasa yentimi nyensuo yentimi nya bosom obi na de ne nsanwe no bofo yentimi ba kom nipa yentimi sane ne so wa kom kane me ne wo kase metimi akase wanya mfie ahenan ene akiri omu yi wote ase ahanan ni akiri 400 plus wote ase se ya okuro benso wosane wo Kofi kurom se wosane mi hia biem ana ye di nkomo ana wosane mi hia biem atiefo bepem ahwe biem a da wo beba no mikutaka mekwa fabre wati ade na ba ne ho ode na wa maw de asi atwam de na ebesie de ma entimi kase opemso bosom ani ye ntimi
abra na Kwame Nkrumah aban ewo so yentimi na hye enkom se Kwame Nkrumah aban ebegu dase na saada na Kwame Nkrumah aban begu ebegu tam se ti yentimi Komfo ye chini kotum abra di yentimi Komfo kotum no emre na suman hye pepepepepepe eni tene Ghana mamu ha nyina se Kwame Nkrumah aban egu yetunu ti samre no asrafo a na ewo ho no pese omo beko no makoyi Komfo no na nka omayi na free atiasefo asase so ebere omo ko prison ho no na yentimi Komfo no oni ho na suman na besene ko asone yeso a ba biam no ka free ho Kofi kurum nti asrafo no se free kumasi kurokesiem sa ba kura na se ho omo ba na Komfo ni ho ti samre no na opentuo bi ho a enei ye top ne boden pa asrafo ni dituo ne sei enema na atwa bosom no ho hia nyina omo sei no dituo sei no etuo mto yeso bia no eka bosom no ni twa ti bosom ne ba akomu no sei na maka no kure na nne de mako wie dia ene me Komfo obetwi pe na watiti adi pe ya edua pe ibi tete asempa na meka kire obi bekasa na Bosomfo akwara yi de ensembe na okekan sebe se wutu gidi anamo ana wutu anamo bi na de akoma pa obuo ani die e de ma honhoma ya wa asem bi wo ha bera me no wo kasa ya na eno e de eba e no kuridi ogina ho no wo ka kire sa na tie e no kuridi kisi odi no kura ma honhoma de mi mani hunu ni ase de masote no wonti bi se wote de aka bonze nkomo aye di nyina no ebi wo ha ekam efiri ba bia ye den abeshim nti otwi pe no wa awem na ode ngo ne nkyene tum na otiti di e dae wo yaw yentimi Komfo fam nenne me bo wa mani nti me Bosomfo a me ye no me ye Bosomfo ma bosom bia tu bisaya na sa na tie na ewo fie papa fie na mama fie yo medase mama fie me nana kanso a obewo me mama mama wono na bekom opemsuo Bosoma na efre ne tano Kofi me nana na santehema toye na santehene fre tano Komfo nyina se ne tano Abosom nyina se omumra ti ukwa yese ko hwese santehema ewua samre no ma che aginamwa chechire na no no mde na hye santehema Aboso edi bombo akuri ne so nti obi akọ no kohu se aginamwa na ehome a osena na hema atiase omui we ko osena na hema atiase me na na efre ne yebo obekom mfi aduana na akiri wanhye mpaboada abribia na nna adafom otu kwan yo kwa fa hwe ko hin na nna adafom wanhye mpaboada kopim se ofri atiasefo asase iso me na hia na wonyem ohwe use wo be wo be ma be wo fiada wo me nda akora na betena se wo be wu fise na mabrewa na odi no kore e ma honhom ti fitime mofra se na mani je ye na nanom som ho me na me ya som panyini kese pa sofo a wagidini aya sa asore no kore na bi wo ye asante agona ha sa branch me na me so e bae akonka oba panyini no hwa na mo pa akoma pa a wode emma na honhom na busua bia so wonta akiri na sebe se de nipa si pa ne ho achi me abiri bia metewa meka hye me ho animunyam se edu ba bia mpanfo ka se boasi akona di ne ti agi achenama nti mimi hu ni se me Bosomfo Kofi Nti me pese me di me ti ene makoma agi achenama ema ya de nyina na akosua mpon nti abara busuafo nyina pa no me pa me ho achi se me di na chi ena aye nkunimdie enam ne so de me hu de meti obi ntibi na obi su hu bi ti ubusaya na sa na tie ebi wo me fie na bi su wona na nso efie enti yenhwa de wona na de no fa se de wo wu fie no na ehye wodin be pim san pempenso ya na se na nakosua boampon de no na ama wani agim yo me da se de wo me fie no na me maame eko metadis me nana be ko metadis me nana maame e be ko metadis omu nyina be ye asorokofo enti edu ba bi no na omu mpese omu ba ma ye hunu no kure a e wo ye nana no musum
mo kan say bosom ebedi wunya na obi ka say bosom di nipa nya fa ba bi magina chinye na meje no wrong ebi say obi ka say bosom di bosom eni nipa nya o enipa nsom bosom o bosom na som nipa de enti ema me ka say ni say enam se mo ba ya mu hunu say na odwan bo ha enkokọ a yatwa enya agoro yatwa akokọ a yewuranom bedi moja na ewo ni mu no ye wo part ba bi ebe yi ama yewuranom eno kura wuji to so a no nsia bo a wa nkasa na wo safa na wa ye ho adwuma na wadi bosom betimi aye adwuma na obi abeda ase 1 billion 500 million ka me pa che o mami enya manisa mi busa wo hu se bosom teka mu twida unshi asa hu bi atwika da meboa na mom comfort de so hu se bi twika achiamefo ne abosomfo se hu se bi twika eya de esi bosom na breye na adwuma ne de aseda baaye hwe o na seda no eno so mfaso na nne abosomfo ne achiamefo ne akomfo ye den edi nti wo ne wo no ona som ne yonko ona som mo ye adwuma ma honkora na wadidi hu nti ye de ensom bosom na som ye na de ntia ya na yesi bosom di nya no enne me kire wade ketewa bi wa ha eya dan na bosom di nipa nya painfo se bosom no obetena no ona o kire na chiwade sesi awaba ha bosom se edru me da enhye atade kokko so wo buo wo akoma pa de mana edru ne da onhye ne da ne twam a hye watade bobra wo pe me ma asu amete ho asu se so ye adwuma ma obi a ema ye ni nko nipa ne maye mu a wo ba nsika a wo je ne ho na mo yamfa akoma pa enta adwuma na chi nenye ye aseda beba no eno ena ono agyaadidi na bi afira to ne afa prepra ho ne enso ye den ye di nti wo so wo mpewe wo nipa no wo so peka wa ye adwuma obi de ka abechewo ena wo tim wo de ji wani de sesa wo ma na wo mema ha no emra so se wo so be ya amamra ne amane asoden eni suru a eni nipa mu nti o bosom ne nam ma nkokra ade na obeye me sabe wo maame ana papa kra no ntifi o so obedi ubone ho ma hunhu no ende no kre na wo so wo mpewe na wo so obeye obemu ahunu se tumi eye ne dia enye wo dia ene na duru wa wo se after me na me ka se me di wachi me ni wachi diem pempen so wa boa wa koduru no wo so reverse na wuntimi nti ubehu obi wo se ma jakom abosomsom ye nkwase asem bitese obi kasa etimi ye me ya me dwene ho amente ase me kwa sori ebe ya asompanyini ye kan se elder nipa nyina ni me bofode hye Kristo animunyam me digidiam na mo ekwa sori ekwa nanim akoduru ba bi se manya mfaso obi ya mfiri so faso manya mfiri so ne sen yese twere no kra ase gidie ni nyina ene yakomam ekwa sori na makobo afode 20 million na sofo age na ode ne bako school papa me be ko school amenya sika ma no na ode sugu ni yam ebe de kra na agya se agya no awurade ahira me mbajo watmase nti bosom ansa na bosom bedi unya no na ewode waye be se fi kese bosom na abobra si ni fie o abobra ya adwuma me ye de asifie enchirima baaya yese abosomsom ye nkwase asem nti ya to bosom ni punum ye didi nom ehye eda bosom de afe efie no mbatu punum upeni ya no afiri ho watu afiri fie ho no akwa ha dan na okosi fie wono na bere ne de onti meto no punum eni di ennom wa bra bosom no wo bosom te sa hwehwe sa ufa na ani efi a wo de hwe wanim a ma me se enye ya hwehwe te sa opepa to bo pepa anim kama afi obehwe wanim no no ahu anim no ahu sede onipa dua si yeden ete nti bosom hwe ne ya o hwe ubi mbajo watmase nti ansa na bosom be di obi nya no na e wase waye bosom no ansa na wadi unya mbajo ubisa ya na ho no de ete no no matiase sisi no wo ye bosomfo ema wo yere mbajo ai ekwan be nso na ofa so ne wo yere hia yo me da se pa ne ewu sei ene eya wukude ebe kanansa ene nan ene num ame ewura da pon da mu seya ejanom wo kwan a omufa so yi adiyie e kire oba no me kura no ejanom wo kwan a omufa so yi adiyie e kire me nti ekoba sa me ben no bebiria
tumi ne beba na bibi saa te saa obepem asan na mom o wa ha me wa ha dia wasa ne nsaka ne nsa beka dia wasa me nso me nsa ye den e ka no me nso me nsa beka so ahu enu nti ye wo mre ene mre a ehu ye hu emre ni wo nyina amaye nipa honhom fam de emre ni nyina ni ho maye ye no yiri di nkomo na o se no oya asole koni oye nyumtuni mapa wa asore dem na no de kan saa tam ni na wo hu no anasa na wona ne te dadansa na wo be hu saa na me ne wo ho eduru ba bi no wo kwa asole a na me kese me nkwa asole a wotimi tumi punum na wo de safo an kwa ason dem kopem so obepon aba na wabebie me yeso ya dan atimi sin room sabe me jamenan a me da jamenan ntimi ya hu bibia na enye Kristo suma didi na kuma mu ama yakwa join service e o mampon asonsori ni nyina ahia na waba na okuta mic kasafidie bi na wo ye osori ya no papa mame wo ye hwan unisuo besofom wo baka se nyankom ye wo ba ni nanso yewura no ma yehunu se obia nyankopon wo de obia ne pema no obia wo botaye ntia oba asasi so agya no mo foro no yetia ye na achi koye sofo panyino sofo ka kire se onfa no kure obuo suro anya adwuma no na ye pai soro kura de ni hyema obefira beto kise oye de nyame hye ne se omeye ntimi hunu mfie be mienu miensa chi kura nsana ye de hu ko wura saasafo nim ama agyanom abetana ne so timi nini mihunu ache edimre pa ye ba ya wo ye bosomfo yi de na chese ye ka bosomfo asede a obetimi akire mu kakra ma ya sensu ne bana ye mfensi me pa cho se kase obi ye bosomfo a tiefo ne ahwefo madawroma ansa ne ye be pa wo se bosomfo no na wo ye obi a wo na abebo bosom no ho bra bosom hia bibia wo na abeto na bosom so ye adwuma wi ni sika sem wo na abehwe so ebasi ebe yi musu a bosomfo ne be yi musu yekoyi apaye a bosomfo ne be yi apaye fi se bosom no wura ene efra no bosomfo bosom no nyawo de a wo ye bosomfo a enye yi nti se utie mu yi a nana koye ponko osom agya mo fa no so be ye adwuma media agya no mfa me so na mom agya no kasa kire me se kasa ye sei fa duro we ka we hu ne be yi ti ubusa ya na bosomfo ase kire no no yo ye duro ra ye du besia de we nsuo ne ba no da foforo yehia ebedi nkomo ne yie pen komo na eden so esuo na ama ye bre ama ye nchirechim ahefo we de nyebo pa ye nsuo e na e ba saa no ye de besia